Enanom munya suntie anwanwasem ejanom munya suntie anwanwasem yenam agora so de beka anwanwasem yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem okonfo kesi anono okonfo hine nono okonfo hine anoche nono Ase nyame amesika jefiri sura beba Asante man. Okonfo kesiye nono. Okonfo hini nono. Okonfo hina nochi nono. Ase nyame amesika jefiri sura beba Asante man. Anochie. Onana no de frewo aye. Anochie. Ma homini so. Aye. Ya mo hwe frɛ chichi ene menche ya mamu nyina akwaba yesa emmatena se baabi amu obi a yeso twedi amponte krafa ma atemu nkwachi otunsu no bo wia amowia wo abeduasa no gye abayense wonfa ne taban kakraka ne nse mu odu enkata mo so baabi amu obi ano mma hoden a mo betimi ede asore da ne da ede akomunyuma so ya sahia aha eye nyansapo kasamfonyi so nyansapo jesoma me se yesane ne badwemba ene sade wo hwe a mesi abo me kola na mabetena se idie na ese eya tetesem eya mpanyinsem eya abakwasem eya amamre eya amane ena edi ahim na ebetwa mentimfi se aboa kɔre bresi amwa otu a ne nsem mujebum na afei ya kyerɛkyerɛ mo nsem no mu amon nse ne esitie ye kɔ na afei yakoma opanyini a ye ne bedi nkomo nneyi eyo oba apanyini bayi okofo poma asante nwoma wono ne yaba na kache na yato ache no ewukoko ase a ye bebo nkomo asua tetesem ene mpanyinsem ye di bi atu ye ho fei ye me na kwa abai ye misasa ne mpom sitie ewi a ye beto aso abrewa Emena. Ya mo akwa baba NYANSAPO so. Ya eburu Me pa cho eni di mu na mpom ti sei. Onyankopɔ otumfo ada roma. Na nanom mpaibo. Ene mo basobɔ minya ahoɔden da bia. Eda nanom otumfo eni yahwefo eni NYANSAPO adwumafo nyina eda mu nyina ase. Abrewa ho ye. Abrewa ho ye dia na hye ase subscribe ni sesi a. Na se won subscribe ya ye. Na se na afi no like na gya wadwenche nso fato ase efa emame ene nkomo bai ena ye ba ye beboyi asoden obi aya asoden amenne bebi ede na kwa wie no sabe akwaye okwasea na dwen wo se me hu yanka enso na aka achi sese wo ye hu hwia enyeye obi nso wom a aye process ye a mpanyimfo gusu tunufo nenso asobrache onye na dwen se obetie ene no nkomo ene ye bebo ye ba panyin nchen yi ye ne bedi nkomo na afeni ye bisane mu na watumi atue hofo aka bibi de ache nti yenko na ye ne yabrewa enko hye nkomo bonase abrewa wada romana de ona nanom de edi ba ye ni o esi ye frɛ bibi asoden edinne nipa bebiri akodue baabi a eni kwa se nanka worumu ekokodue asoden amenne obi kura no ne kra kra eni ne hu biem a wonka ate asefo ho asoden amenne obi awiesa na asoden ne kura no abrewa eye de ade Nanom se asoden asobrache tufuanti ni nyina ya ade baako Wonipa wo ka asem kire na won fa nya hwe se asem na wo ka kire no wo ka kora no wayi nani ato baabi ni ho kora no wo hwe enti asodene no ene ne ma na no bu be se asodene nti ene ma yenya se ye kan ya wanti ana asoanti ena ama wonwam otukopom ana ba ko bi nso sese etufo no ante a ye do kwa ante ande
Sure. Ni nyina ya so den na be ni bia. Ya, yetufo no wante a. Ebi kura so ye kase yetufo na se wanti a dabi ubenu ho. Ana ba kun so se yetu yiribi no ante yetu yiraba. Eno de yiraba ne be mudi a ne eja asem munya no homa no. Obi enkana asem. Obi enkana asem he asomasi wo de asem pakura e be fia obi ensi no. Eke se feri yitu yiraba no. Ato pehwi. To pehwi. Efo asem nka nipa ho. Na no so nye nipa nku emu anyina ka ho. Me wo mo akura de ho ansa na me de nipa de abeto aso. Yenko. Abo adanko. No wo ne ma. Na baabi a wo mu tie no wo mu ben wo sebo. Adanko akura na sebo akura no e ben. E na adanko ka kire ne ma se. Meslemo. Sesi amani bie kan me na nam kofa aduane bremu. Ene mani afi. Mu didi nkwa. Ni famu ha. Mu didi nkoko. Mu didi mra bunkum ha ase ha. E ha de nkoko. Ne mani nyina ate ase. Dako abrewa eya adanko ma me letu ne maifi. Adanko ma mo aso tu ya mafu. Adanko ma me ene etu ne mafu. Afi weni tifu wo mu fa wo se me de mekwa ha. Me hu se ha eburo ni niam bi wo. Ye ma me se ye nkoho wo se mekoho. Afi de adanko be didi no kopi ese bo fi krawo. Eno wo se bo kire no. Na wo se bo kire no a wode ma na yira wode ye aduane no. Ena na yire no so ye aduane no a wo ye nkwa na afi wo so twitwa adanko aso. Eno wo wi. Nti wono wo wi adanko aso ni wi ye no. Chesa adanko ne ba yira afi wo panu onua no mu be wo nka ho. Wo panu a wo ene me bei. Da bi a me kan so wo nkoi wa kɔ ho. Ampa adanko ba yira. Wo be so ye aduane o twitwa adanko aso awe. Wo di aduane ni kosi ho na adanko se wo se me adanko kura na so na ye me de. Na so wo so woni aso. Ne yere no na ka che ni no na ka kire ni kunu se aboa ni aso. Nam se wo twitwa dada adenti. Wo twa tro ho. Ene be me hwa asem ya sinitiri na obu aduane ne so. Ene kiri ni adanko fie. Okwa de adanko fie. Okubusa adanko se ne be ni aso. Ene wo se bokwa adanko fie. Wokwa no se enu adanko. We de mbebuso asem bi mani nsan ma abufu. No so mi wira. Mi bumfu. Wo se nti wo ma no. Wo no ma mutu wo ma no wo mu ye ni aso. Abra je azam no onya nyenzo no. Aduane die no we ka mi asem bi esi Asante mantamanche ko bi hu obi aja na yire ko bi ti ono no ope bo na mpese no ba ese memeti awudi mi ko bi ti di agura wan hwe hu me su no hu me bai ko bi ni ti no nso no ye won part a de abrewa na ti ko ho no oba ye ma me na fa ko bi ni ti no aware e de aware ja ya ba Enti adanko wonu wo ma no wo mu ye ni aso. Ena adanko se mi wira. Me ma no e wa aso. Ne ba ku bi o ka ho de oni aso. No wo se wo mani nyina wa aso wo se me mani nyina wa aso. Ba ku a wo ka ho no oni aso enti mi hu no kura. Na wase bujina huku. Adanko me nyina wa aso. We me chire no no wa aso. Ena oda nani no koe. Nesa abrewa ha no kra no nso no adanko ma me nso no nso aye fast. Wa ma na dwuna ye adwuma. Won se obisa no no wo se ayampa. Me ma ni nyina wa aso na ba ko de oni aso. To aso. Afi se boko ya na ansiniti no asanaba. Adanko e denti na wo ma no ayaka no. Wo mani nyina wa aso na ase ba ko bi die. Woni aso kra uhunu. No se
me ma no aye wa aso no wo mu nyina yegu ha de wonni aso no ono de enam se wonni aso edi tie asem bia enti no wa yira na se bugina hokom afi na se bo afere na wira ho no no da na ni wo koe oh o sa ka che na ide so opa ne chew so ama aduane ne kura si ho ache na wo koe ye no kore se adanko se ne ba wi no de no woni aso wo mu ayaka no wa aso no si wo koe ye no a wo koti mu nsem no saa na wo so woni aso me nyama so ne tuatua no si wo wa aso anka me kan ye no ka wutie e say wasi bohu se ha ne se ne ma me ka sa kire ne ba no ene we nti mi woni aso enti aso odere de emoa ne nipa nyina nyina yeso se wo ye ka se woni aso no nkire se bia wa aso ne yetwetwa afiri ho na emom no aso a ye ka asem a edi etie ne enti woni bi na ate asem na me ma me nya waso waso ebohwiri egura ha na apie ha yiri fa ha na be pia hrom na ko sanity enti asoden eya ade a ha adwere papa asoden de nipa binu bekọ akiri asoden de nipa binu akọ bia ye ho ntoye senke ye kọ ho na nka woni ani da so kora aso bekọ ho da na nso asoden nti wakoduru ho ti me wo ho abakwase wuye nipa yisusumu o wie emoa ne de no wie mu adoma ne de no nipa de nso ho no mo duru ye ni nipa nya se ye kan nipa de wo nka ho nipa ka ho pa ya akoda bi a wode ne maame ne papa kwa afuo mu do mo kwa afuo mu no a papa ni maame yi ye adwuma na papa no kotwa bo ofre ne man no etibi twa ebone ha twa to no twa ne abone ha na ye de afafa atare ho na nkora no wo mu de bo abe me kora me papa no ta ye bi memenu abe ma wo fu wo bodi agro ti papa no ya abe ne ma ne ba no wo bodi di agro ti duru bra wo mu apone adwuma ye kofie no wo mesen me enko na akora ye ja na be no wo makwa bukwa no mienu kura ye adurufie osi ma me meja ma be no no osi ja no ho o ja no ho ame enko kina ye ba no abefa kwada esi da wo ma me no papa ka biada akora akonkunu me se wo mpene akora si ajeje no so a me tirimu ye ne de osi me kwa akofa eno apaso so we kwa akofa no ya so da besene me enkonya no papa di onu so kasa akora no wonko obesan aba feri wo bu ko yanimu a ye frɛ no akonkroma se wo dibni kakɔ oba no obonabo pe ron ron no bi hia wosebo abehia akotwa manza e wo kwa no ya kotwa esebo akora woni hwa na eba osu benim maame ne papa ene be afu mu na mi jama be yi ho na msa akofaaye eno se na anadwo saabri na wonko akora akato anam kwa wusu ni mse kwan esu ohu osete de bia me ne maame no be afu ose na ade esa se de bi osu ene bo wa be no na wo bo na ye me dede a ene be jaawa mo akọ na me anya me da me ma ansa de a ene me du tiri bi twa so na kolei se de wodi ni suo no wo bo abi jankumade kunkunuma jankumade enakai jankumade jakai jankumade na menti kumade mi wi ameko jankumade be ma ni wi jankumade pe jankumade wasi odwumi ye de sabo bi o ma kole ya bo abe ya fe ri ade asa
maame no apa akɔduru fie de daada akɔda yi mai eja se 20 so wo beba so wo ma ene se wo se ko ne fi na ko me nante kwa so anadwo bi wo se na mate si mu a wo kwa na okotu enkofoku duwo mo so hunu no ne se anadwo saabiri wa ma ne ha ene nkwa itubi akola yi so na eye na wo bo maase bo ani ji ye na wo kɔ no ene wo se san na be no wo se pepe mi de nyame asi wo se bo nyame anche me pepe mi de nyame asi wo se bo nyame anche me pepe mi de nyame asi o iti pepe na o de nyame asi na enu kopi enko iso afi di enko di yutubu no so ye ntie di wo ka ye ntie di wo ye na abewa nyabote enko eye emo a wo mu hu za ai wo mu edi bone pa nse wo masa ye dosopuo eta ho ni ntino enko dua na ade asa no mu abetena ase enu kopi wo mu so se wo mu no wo nipa no obeto ye no obekire ye kira kwa amakina bi ya beche ye dua we edu ebo bresi ya enko eho no mu guo enti wa beto wo mu no de na chesa wo ko bi anka wo beku ye na abeto ye anya adwempa na ade abeduru ho tinya ade wo mu de wo ho ebeche wo wo sa akore wo mu de ne hetwa wo de ne hetwa wo de ne hetwa wo mu twetwe akore ya na wuye tini bogya no a pram no ene nkwi wo ba fa de ne dua bom wo ba fa no de ne dua bom wo mu nyina ti akore mu je edibo dua ho bon ti ade chinye papa ya na dwo na ma chin wisi kwa so ko duru ho no ma chese ne ba ne mogya afofo ho ya ade afi obehwa akore na oda ho su ne nam di wo mo ya nwe na o papa yi otam akore yi no de na ko ye se swantie ene wu itufo no wantia wonu wowie na ben da chese kunkunuma o ma me no apaka ya wantie di ko wie no ene wowuo enu ntino na enei empanimfuo enemafuo se wuye bibi enkoda o no obi don e ka kire wo se ade a wuyi jai na ye Nyankopon no ogefo no jai fi sempanyin se enhie mfa masai wona ase wo koye wo anya anye wo jai asembie ni ho na wanyai na ase mekọ a ebi na akohia wu ana akohia asem kese bi kohia musie bi na ye wara na waye na mpanyin se soanti wo nwam otukopom no abrewa asemi ama me ho adwirime so hwe abasem mienu a tetesem mienu a odi abeka afutu semi a yedi tu fufa soanti hu a ye hwe de yedi kan a eye emoade ya resa aboda nkutu ne mafo esanse yese bebia akwada se wugina onyina dua so a de obehu no opanyini tenase a ohu tra echesa esanse menu uti asesi ano abrabo no wabo enimu ekwa animu echemi eti bibia sese wo beka wa abrabom bia no ye dodo na akra betin aye de wankasa wa fam a wo hunu ehun sunsaso enti se opanyini kan asem de kire wa kwada na wentia ewom se nya bribia na panyini eye right ye na se na asem o kan ye nanso no empem dodo na ano no panyini asem obeka no no ya na mudu na wentia de bekwa kowie hwese maame etu ne bafo se memfa ono no ye obatan obi kura wo hu pen se ono no aboa we wo ho ana ye sumfidie bi wo ho ana se kwan no kura ne nye amena bi da ho no na adanko antie hwede ekoko wie no tufo antie no yenhwe ayi konkunuma de yi akwada aketo ano maame akọ efuomu na abenti anadwo kane no kura nso abrewa se ohwe a efuomu a ye kono emeha o betimi atwa nkwansini nson kwansini num ene ne yebrosa sa no akodu babia wokwafu wokwa so kura bie ni ho ebi a wo befiri heduru mankra nso ne kura bie wunhia kuro bia bi wunhia nipa nso
na wonko ana anam kwa no so na utimi nya saa kokodoro akora ketwa se mesa asa mechi akofa abenye abrewa asode we de na ano odin ano ode emu odu na yentimi nka se o maame no nso ne papa no nso won ma anya ade fa baabi se papa no na adwene ye ne se wo mu aka ne saa no bi kora hu sa ade bi wo aseme koye de wa kwakoye afa wa akogina baabi a na ademirika no wasena ba to won de wo mu koni nyina wonim se akora no besan aba ibi kora wo ba no mpese wo mu hu no wo se bi wo aba kora mpese hu wo na wo tete ibi duru fie na wo suwini ana de ne koye mimi hu ni se nanka ewo se won mu ko animu kakra no sa pata pa ha ne ye ba ye duru ta no so a ye branche ne aba pata pa no ye duru ba bia wo mo eye nsan yi akora ne ni achi biem ti wo se nke sa ye tie na ye kohwe ni kwase ye ba beduru pata pa ena won mu nso meti akasa wo mu nso aso de ba wo mafa wo mu so eye enifasode ye nya no ne enhwe obeba we wonko obeba wontimi nko ba bia no yensusu ade sa yensusu ade makokora akoduru fi o mai nti de ne wosam ye de ne wosam so ka ne asi kwan so kope no eja beba we ede na obeka ede akire enne emabunu enne ne mafo enne nipa yasetem sanse sa asodin ya ye kan no ba bia de nipa binum akowie no obi ya asode ama yetunu se asem we ya asie ya yesi kodi adanse wo court yi menko na wonse da nim asem nim enti enkotwe hu firim na kogina chi ekowie chi no no danse ni samne wo da afiase obi asode a wo ye yesi adwuma we die school a wo koyi no oye course we ya eboa menega na no wie a wunya adwuma ye ntem o da bi media we mum na mepe a mekwa akosua ene wotifie in certificate nkate akura wo mpe no mde akekere a wotifie asode amene obi akowie aware bia osan na chi a enye yie yetu no fo se o ma me tu no fo se abantie we ababa we a wokọ wani mehwe a emwa enti ebeya twesa wachi tente media enam no ena wato ka ma me eno no kra ne tua me school fees ye na ano kra mtena ka mo ne tua me ka eska ma me nti no wode sense wono na wo so mani nti Samson na ni susu ni tutuye di wigina so se o maame kan ya wo se wo ba wono a na wo so mani ewi ase na wo ba wono a so e ma ye tutu nani e ma wo di kuwuo enti na yesa so de na enye na nye nkoda anko na ye ka kire ye mpanimfo nso ye ka kire yibi se no kure nyame anim wo be ko baabi a wo nana bi wo nua bi wo yonku bi ko baabi a enya bomodia na aso kasa kire no na eja wo ka no wantie mpo a obi aka so wo kan no no a ne tufu anti ama wakwa akoduru se nti ene wiase a ye wono ne nkoda no so obi anyi ho a ne be ko fa de pa wo be ka kyense me ma ankofa ade ne ye papa na wo maame ana o papa sa ade ye papa ebe boa enso me ma ankofa empanyi so furu dua pa ene yefia wo ti sawo so maame ana o papa so ka bibi kire se ehunu bi penti na abo aserewa oji ne baagora na wayi nani ato nche no aha enkoho osime de hwa na mso mekoro hwa na mekoro tese ni ma kuduru brebi na afi na ate esense ewuku na huhu de onfanfa ye wo hwienyi enyina ya futuo maye tete no ebi si mensem bai eneso ebi mu da afiase ebi mu akoduru baabi a edi akoduru aho kire mu pa fe wotwe ho baabi edwe ne mpanimfo bubu bese odo nsa akoto yarefo odu ya no wudi ya abedi wa ani a ubedi wudi so wonko dey ndey ti saade na eba foforo de ye kampanimfo si ye sofuro ano na ye twa yensensana no
wa ma wakonya atwa akwawu wa ma wakonya entwawfo wakonya anya wofo a iwuo na wo de beba to be na atwa akwawu na ka bia bodo pawu we no obi ne hia ne taya pawu na so nka akwanya ho na wo hye no didie no ka bebo ano so ho anyefo ama no utwe makọ pefoforo aka ho do fu pedodo no nfa asumdue emma ye kakra me wo ka kire na emafo ne mpanimfo ne nkoda nyina no jo abewa we obetimi ama yanwum bi a ye betimi de aka ho ade asore so ana we me kai say yi Kenya me na de ebo adwumbi se tu fuantie mu hwe de mawie me ma me di to me fu emu biara ma fa anywe me papa di to me fu emu biara ma fa anywe afi de mi na mi ni o magimani su tu fuantie mu hwe de mawie tu fuantie mu hwe de mawie arefo wo de mosomo a o moni so a enye asem a eye ahogono asem na empempire gusu a ya setrem ne ya brabo mu ekoso okoma tedis okopendicos okosiesi okoroman nanso tu fuantie bi na damfo se hwe Sophia wa habia wa bin no pese mi enko we tatahwe on se ne wakwa akofa yade ukowura asaso dem mo won se enne waware ekura ne eye free wonsa hwese enne de akwa kowie hwede wabra ba akoye won ma ye twifam wo fa desert so eko Libya na mfo tu ne fo o yenko ha ye fa ye bekwa akosia o ma mesi ko tena se na bobra na baabia wo wi atadwe a wotere de na abrewa wose daabi enne nipa awuwo bi batu kwan fie bebre wante ne nka nyese bia wanya baabia akosi o wankoduru yakokuno wo desert ne so afutu a wantie na adwuma kakra wo na asa carpenter mason tailor hairdresser no wani so ntino enne sabre won ka ti asefo biem etimu mayemfa sa abasem mienu wei a esi aboa danko ne mantam na afeye onipa da sani ene ne ba entam no ne nyina yemfa ntu ye hofo na yemmo abrabo ne enye sitie na so obi ka asam che otu ofumpo na office emmo wa bisa obi foforo na hwe na se ebe ya yemfa mo abrabo ne yemfa ntu anamo se ne be ma ye nyina ho beto na asoden eno de baabi edi nipa bekwa akɔwie no enya asem keto aha nyansapo kasa mfonyini so ye mamu nyina mo ene hwe a wogye ahene wa medin ene abusua pani owusu adiomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya